eba wa ye man Ghana na eba ne sempa ena mpelifo mo kase bi o mo kase fi akokọ wo ye se fi akokọ wo ni wie ya pa na fi akokọ nya fi akokọ nyina ena ye ayare na ni nyina ne se nde nsem bia wa beto monten so abayewa bia wosi so obo ne bra na chese sa abayewa fitimra owo class 4 no akasa ne papa a wo chim ne wo no ne papa o ne maame ye kafere kacho a eba be mo ye ono abayewa no papa no ne no akasa ne dehie no akasa ne baba no o chese fiti class 4 no ne abayewa na da manyinse nyina be mu abro ne abayewa ida ye manyinse nyina be mu no kasa so ka chese munim na ukọ abonte na akọkase me no woda amanyinsa be ma me ku ma akọkọto ma me mo e won sia do na bro ka sa na kra ne yamhye no kanya se fo bon mo de afọ akọpa brante bi na fa ho twitwi no na akọpa brante mi no do ho twitwi na fa nyinsa no kọhye ne chese me de mansumudwo abayo isu di ne papa nsem so de no kọtwi be ma bi e de nyinsa no kọhye be ma no so de ahwan su na kiri ne fa osem pakodo na bayo de nyinsa mbe hye no waja wedi ntontumi nka so osane di efrem ntina ndi oje ya e de ngugusu oyi ogusu a abrayiwe kona se be me gusu a okwa na papa bro no ne papa no bu no sita ade na kwa ma be ma nunya bibi e bro ni wi anu asanso aka na to se da ho ya o me ma be bo efe be wo so no da ba be wo so de ama baba we na we na baba wa ni sinti da bidda se dia wa bre ama ne ma me saman ahye no se wa nko ka wanu mu nsama wo meku ewia tetekete ama baaywe akọ ede semi akọ tumpenifo enim ama isemi aye ewo krom na bra isemi ne beto monte so abaaywe ka ne isemi ne papa nyina ya from ahemfia kromafo nyina akọ piem wo hono ma ye di asem no ebusuafo yeso akọ pie obi nti yankọ ne nkọhwe isemi ne mu biye asasi su ne hunhum to aye compare and contrast na nanim da ho no wanyamwa wa asasi su ebeye papa sen se amoche be ba be fa no de nako ede na epam no a emu oduru anti asema ko be to bo asebo yemu mini ama me na wase pamcho answer na professor be hye no video na etwagu o Facebook ho no empani asinkonye di asem edu ba bia me ehunu papa ne dress no de to ne ehunu on se mema ne doso no wa describe me ehunu papa na nkasa why wadaro ma me dase se yesi ehwe eye videos na etwagu na papa no ene ne ba no ene gina ho no wu ni se papa no wabo ni tiri hu ye beka ne se kwabo ana wayi ni tiri nko akwa ena wowo anuhunyi bi sa wonye superintendent oshenika oshenika ena wode nsa asum na no wode nsa asum na no na asem na bonu pusa ase wanyade aha ba de owie se wono eno no unse ohwa oni kokko ne ba ne die ni nyina eya de koro ni photocopy ankasa ni akwala na enye na ba no ma asem de kan wono ankasa na sinu mu ba ehun asem na ye kan na alisa me to aso akwala ne kiremu se ebre kakra ni free be mfie miense atwam ni abra na ono akwala no wo eye ye beka ni se class 4 ena ne papa yi ehya ase ene no ekọ na ye beka ni se ekra na ewo saa kwa no so na ni nyina mu no papa no de tabo no to no so se gele a ya tan ye de boato so se eda sa mpaso guru a wone ne ba no edi no ebeba beda dwa ewo amansan nimu ana se obi beti bia ka wo mienu hu no sada na ne nkyene ebesa enti akwala ne ti ye na se bi onu su didi ni papa no moto ebotom na ne papa no su didi na ya ase no na chese efese wode hya no ho a akwala di ade ya hye no ho a ma mpo nyinsa kopie mu ma papa yi hye ni kutupa se ompe obi a se bi wode ne hutwitwi ni sekra a wone ne kwa nakra na ben kakra se yonko na omfa nyinsa no hye no akwala yi so do ose yoyo eye ne sa pepepe de ma ne papa ne ma nani ngwase no sabi oboa ne ma ne pepai na li senka ban panyi si ba bi a chichira aboa na hwa ne yesane no obi ani wonu ma sabi obagi nyinsa asunguguso obaka se wonya ho adwuma papai wode nyinsa yi akwahye krachi na krachi agi ne wokusa koguguso no so papai mu ne wadikum enka wopen se enka brantie na aka no na nka ho adwuma no onya ama no nko anye oye bi na eye krachi ni ye bi no papa yi chese na onche dante no wase ne ba ne ko hoba bia na ekire se wosinisu abura ne se wo bu no edidi mu ama ne bayi wu wie ema krachi a odi nyinsan hye ni
ne so no wotena wo ye wo hwe no Nyankopon so hwe se de esi keka ko na sabi akrache no atwi nsu agu cabbage anya ne dia so pebre no ohunu se ya adwuma hunu no ye de ya ni wura beba bebu nti enam tayo so makwara no eto anananom ewonse do enti na baba wa ne kirem se onim se hwanu ma na ne fa ahodie nka ehye ase afiriye me no ka se papa no amana nso wa wo wie ya ade se ekwo eba nyina kire se ne ba no enhu asa ahihye ama no kora burukane no so na kese obakọ so adi ne dwuma no se ne yese na no akire efata eno na akwara no epe so obeka na so apo anipopo na papa edi popo akwara ni nti na ohunu kwa obefa so obeka kwapim se be buso mintem ni na ne maame no susi mu bi se agoro konfo kire mu se wuzuro papa no wasase so se o ka se mi nu obekun di a ene na me nso mawu na mo me sama ateten kwanche he ya me nkoi nianu papa ye ni nyina eye abusudie enti se me ma obre kakra wankọ no wankọ kan ne asiwu no papa ne ntem na sa wo ya wadwene sa wo de be hye wo ho a wo so wonkwa no becha so se pe enu na akwara no ekokọ ba se oti ye ne na kese ehu agbo no odi agura ne maame no betimi abefa no wo bra mintima aki na mmia ne mini akunu a kire se nipa bibire bi antimi nhunu ase enti na hu behia se won fa hye no ho esan so odi hye no ho a owuo bi ada owuo all that be die no nti akwara ikodi hu nkomo kire eye empanyimfo a mu wodonkoto ema omu pese nka asem no omu beye hu eye nkonwasie na nka papa no sabio ne ba no kire mu se sɛ papa ne ete ne ho ase asi ginaye ɛwɔ mpanyimfo na nim sɛ onti ɔne ne ntoa so saa de ani biem anase mpo wanye antum sɛ te saa na ɔde o si ginaye sɛ ɔbɛma tu akɔtwene de atwene a enka akwara ne kire mu sɛ enyini meduru saa mpempenso we ɔmo kire mu sɛ nkonyasie wɔ mfikire no papa yi so ne bayi kotodwe ɛka sɛ ne asie bia wɔhwɛ na ntete wɔ ne nyankopɔn ntem ne dɔ no a ɔwɔ ɛde ma no esabio sa ne ba no ompe ne bone enti ne ba no osere se oma no kwatwene ene etwene nanka enka ama ne ba ne hu se asar na ne papa ne ka na wi anhye da mom onsi ni pi mu hu se one ne kwasa na ne kra na emom efiri sa abere ne kɔ no nto aso anya adwuma biem papa na ntimi anfansi eye dwa enti no enam ta ya so ema akwara no ekire mu se asam no ohun ne kabre enti wade kwakoto eye donkoto chiame ani se omana na aso enti se ne hawa onamu wone papa ne nsa no na emoa nananom ebetimi ede aboa no enso ewo ho enu na wonkwa omra enu da nananom atrankonwa omuwo eye donkoto na nanakofo eye yebeka nse ohene ewo donkoto tina na dwam na omode pim papa ya papai atwintan se enti sa na enti sa akina ama akwara no so di tigya se ne maame awu na ni fiye na ne papa ona wotete no dia na besi ensema ekokoti hwabai kama abai wan ho ofese na se hwapapa yi ni tun me kansem ewuzi afọ mbezo me kansem yeje aka me kansem o baba yan ho ofe papa no yenim de be papa no because we musudia pa enti papa ne den edren no wa wo hwem ne den na opese ye de ya papa no fa comment to comment section won mo se na be ya ye betumi hu se ye ne o wadwen a wo kire ni mpirifo adwen a mo kire ni nyina be ya de kra ni ye fa atambuo no efembo papa no ana se ye fambo abayo because abayo no ho ofa ye pa hwa abayo odina hwe ne nimdua hwe ne color ne skin color ekita no hwe ne shape original pa papa ye tumi se papa no opa ade ofie oye opa wonu ankasa ni fie attention TV to bon mo dey so be like wa share wa comment nobody channel no ho adanse e dey actual foforo wo share mo wa bontia bo me samrane cause mo ho ofe mi si pisita na frame oh ma icha